donor of my life. With you, all things are made possible. Oh, I'm the Pabia Chia, that's what team. A brain mono or boy who buy shay and so. Yen Yemena, ye my ye. And then I say. And now so. My who can say yen shia. Not yen cat every nation. Who tear me free Yorke FM and HYTV a Casafidie so. Minim say, and now so Onyame Bekasa a Chilawakuma. Ama wati enyema biase ewo wabrabo Onyame shiraw ya me no ekasa yi eframe osofo Samuel Sakodie wo the Rock of God Bible Ministry ano abrani nyina mu no ekyerɛkyerɛ Onyame asɛm a emankwa na ekratu adipa bi chi usey a na anamon bebre ni susue bebre na ba otrim na susu onipa de utretu anamon na umfa onyankopon asedama na umfa onyame ekwan so a onamon no wawie ye nyina ayebasa anopai eno kasa afa akoma a eja onipa mu onyankopɔn hwɛ akomam sɛnea empepii no onipa deɛ yɛhwɛ yɛyɔnko nipa esu ne ni yɛ bebree na ebu na tɛm onyankopɔn deɛ hwɛ akom 1 Samuel chapter 16 verse 7 ɔse na Awurade ka kyerɛ Samuel sɛ nhwɛ ne nso tibia ane ne nipadua tenten yɛ amapono mempɛ no na mehwɛ deɛ onipa hwɛ deɛ mehwɛ deɛ onipa hwɛ mehwɛ deɛ onipa ɛhwɛ na mmo na Paul Awurade deɛ ɔhwɛ akoma mu onipa hwɛ deɛ otwi aniwa na Awurade deɛ ɔhwɛ akoma mu Awurade ka kyerɛ Samuel sɛ nhwɛ ne ho tebea ɛne ne nipadua tenten yɛ Oma Paul amira bi na ɔman Israel ɛyɛ ɔman dwen sɛ ɔmo pɛ ɔhene a obedi w'anim akɔfo sɛnea amanaman mu ɛfoɔ ɛyɛ na Israel na adiifoɔ ɛna di wɔn anim ɔmo tie firi Onyankopɔn nkyɛn na ɔmo akyerɛ ɔman no Onyame akwa na onipa ani ne su ani ne ban ani ne yɛ bi nti no ɔmo ka sɛ ɔmo mpɛ Onyame asɛm bi ana ɔmo hwɛ sɛ odiifo bedi wɔn anim bi na ɔmo pɛ ɔhene saa yɛ ntɛm a Onyankopɔn de ɔmo pɛ ɛma adeɛ a mepɛ sɛ onipa bi awuhu wɔ abrabɔ mu sɛ nea wohwehwɛ na nea wakoma di akyire ɛno ɛna wo nsa ka sɛnea Israelfoɔ ɛhwehwɛ sɛ ɔmpɛ ɔhene no Onyankopɔn yi Saul bɛrima tentene brane onimonyamfoɔ bi ɛma ɔman no na ɛnyɛ ɔtentene kɛseɛ ɛno na di subampa ɛma onipa Onyankopɔn bɔ onipa biara no ɔde ɔnoa no
ɛpɛ ama no. Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a osuro nyame fi akoma mu. Ebi nso so no ɔyɛ ne ho daadaafoɔ a ɔdaadaa wɔ no ankasa ne ho. Saul enya saa dibie no na afei ontie Onyankopɔn bio. Esiane sɛ n'akoma no ani Awurade nkyɛn. Onipa biara a wowɔ wiase abrabɔ a wobɔ no ana wohwehwɛ biribi nso mpo afiri Onyame nkyɛn a adeɛ a ehia ne akoma. Akoma a yɛde bɔ bra, akoma a yɛde dwene, akoma a yɛde yɛ biribi a sɛ wonni akoma pa a ɛbɛyɛ den sɛ wobɛtumi aso Onyankopɔn. Ewiase deɛ ɛyɛ ahwehwɛnimu yɛ nipa ani hunu ɛne deɛ yɛaso te ɛne na nipa egyina so yɛ biribi a wɔyɛ. Awurade deɛ wɔyɛ honhom na ɔkari n'adeɛ firi honhom mu ansa na abɛn nisuo. Sɛdeɛ onipa hyɛ no ana nea onipa susuo no yɛ saa na Onyankopɔn esusu na ɔhwɛ. Nsa nti no wakoma a wode ti wiase, akoma a wode bɔ bra no sɛe n'akyiɛ. Ɔsɛ Awurade ka kyerɛ Samuel sɛ, Samuel no yɛ odiifo a odi Israel anim. Na ɛbaa sɛ ɔhen Saul bɛdi ɔhene na afei ɔte Onyankopɔn so atua na ɔmfa Nyame asɛm ɛmmɔ bra na ɔnsuro Onyame na ɔyɛ ne pɛ no. Onyankopɔn ayi no adi ɛpɔ no fi n'akum. Israelfoɔ no a Onyame nim nea ɛyɛ ma wɔn ɛna ɔde odiifoɔ di wɔn anim. Nanso onipa tebea ne onipa su no ɛtumi sesa abere biara. Onyame akwan papa a ɔde wɔn nan so ne nkyerɛkyerɛ ne bammɔ bebrebe nyinaa no onipa ampɛ. Onyame abɔdeɛ nyinaa mu no nea kamekwa ka sɛ yɛano ho ahomte ne onipa. Onipa ho ahomte yie. Saa nti na eduru mi bi Onyankopɔn bie na no ka sɛ m'ani ne ho sɛ ebɔ onipa. Ɛsiane sɛ tebea bi a onipa bɛkɔm biara no ɛne gyinabere a onipa wɔm biara no ɔmpɛ. Onyame de onipa atena asomdwoe mu a onipa nwu. So Onyame ɛyɛ nneɛma pa ma nipa a onipa akoma mpo ayi so. Kae firi baabi a wofiri ɛne nneɛma a wɔfam a wɔabɛdu mpɛpɛsoe yi. Ɔman Ghana Onyankopɔn dɔ yɛn. Ɔyɛ nneɛma pa. Ɔde nneɛma nyinaa kyɛ yɛn kwa wɔ mmaa yi mu. Nanso ebesi na yɛnhu Onyankopɔn dɔ. Yɛmpo nso no yɛnte Onyame ase na yɛyɛ yɛn abrabɔ sɛnea yɛn ankasa yɛpɛ. Wei de ɔhaw ne amanehunu, owuo ne animguaseɛ na abrɛ yɛn. Onyankopɔn deɛ ɔhwɛ akoma mu. Abrabɔ a wobɔ no te bi a wowɔ mu no onipa bɛka ho nsɛm. Onipa no wonyɛ adwene. Ɛde saa nti na ehia sɛ onipa bi a wo wiase na abɔ brɛ bi ano bɛdi Onyankopɔn asɛm so. Onyame nim yɛgyɛ. Ɔyɛ mfitiaseɛ ɛsa yɛ Onyankopɔn awieyɛ Nyankopɔn. Ne saa nti no onim sen wo. Enti nea wonim no Onyame nim. Nea wonte aseɛ no Onyame te aseɛ. Nea ehuma wo no ɛnyɛ Onyame hu. Biribi a kyerɛ w'adwene na wonim nea wobɛyɛ no Onyankopɔn deɛ nim. Saa nti na metuufo sɛ fa Onyame asɛm nante na abrabɔ asi wu. Wiase a yɛwɔ mu yi
nneɛma bebree na ɛkɔ so ewiase yɛ sesa asetena mu yɛ den na onipa enim nea ɛba afei di ne saa nti na ɛsɛ sɛ yɛsuro Onyankopɔn na yɛde efi akoma mu ɛdɔ no na yɛsom na ɔno Onyankopɔn no ade abrabɔ asi yi ɔhen Saul ɛyɛ dibea na wie na afei ofi ase ɛyɛ ne pɛ nea Onyame ɛbɛka kyerɛ no biara no ɛyɛ nsɛmhunu ma no ɔmfa nokoredie ɛnyɛ ɔba n'abrabɔ sɛnea ɔno ankasa ɔpɛ ɔmpɛ nhyɛsoɔ ɔmpɛ sɛ obi bɛdi ne so nnipa bebree wɔ wiase a ɔmo wɔ saa tebea no mu ɔmpɛ sɛ obi bɛka n'asɛm ɔmpɛ sɛ obi bɛkyerɛ ne biribiara abrɛ ne abrɛ nyinaa ne deɛ ɛna ɛgyɛ na sɛ wote wiase na wobɔ ɔbra saa abrɛ nyinaa no kɔ ɔhaw ne ɔhaw Saul anka wodi Israel anim a Onyankopɔn ayiw ayɛ wo adikanfoɔ no na nka wobɛtie Onyame ne na Onyame aboa wo ama w'ahenni atim na watumi atrɛ nkonimdie mu no Saul ɛdaa n'akyi ɛma Onyankopɔn Saul ɛntie Onyame ne bio nnipa bebree wɔ saa tebea no mu sɛ ɔkɔ amanneɛ mu na sɛ ɔbrɛ ne ho ase ma Onyankopɔn bɛkye no na oyi ne firi saa amena no mu esi bepɔ so a afei na wɔasesa n'adwene no n'akoma na afei ɔyɛ ne pɛ nea Onyame bɛka biara no ɔmfa nyɛ adwuma ɔbɔ n'abrabɔ sɛ ɔno ara de ne ho na obɛtumi ayɛ nea ɔpɛ biara ɛde onipa kɔ amanneɛ ne animguaseɛ ne ahokyere ne sɛ nti anɔpa yi mi kasa kyerɛ wo sɛ akoma bɛn ɛna wode som Onyankopɔn akoma bɛn ɛna da wo mu sɛ okristo ni adeɛ a ɛhia titiriw Awurade frɛ wo a na adeɛ a ohia ɛne w'akoma akoma no a ɛdi nipadua no so na ɛde onipa kɔ amanneɛ ne anigye mu no ɛno na Onyame pɛ sɛ ɔtena akoma no mu Yesu ɛbɔ pono mu a na wakoma pono mu na ɔrebɔ Yesu pɛ sɛ ɔyɛ biribi pa bi ɛwɔ mu a na wakoma no mu ɛna ohia ɛsɛ nti fa wakoma ma no mentie nea onipa ɛreka menhwɛ nea atwa ho ahyia mensusu sɛ biribiara asɛe wɔsɛ megyina pono n'akyi bom sɛ obi bɛte me ne na wabie mi wahini mi a bɛbɛm na mene no abɛtena Onyankopɔn ɔyɛ honhom enti sɛ onipa pɛ sɛ wo ne honhom no nante a ɛsɛ sɛ wotie honhom no mmra ne nhyehyɛ menim panyini bi a ɔse akɔm anaasɛ bosom afa no papa yi efi aseɛ egya ne tirinwi gu so twa no mpɛsɛmpɛsɛ asesa ne ntaade hyɛm ɛne n'abrabɔ nyinaa na mmiri bi a mene ne hyia na ɔyɛ madamfo ɛna mene ne di nkɔmɔ na mebisa no sɛ na me nua saa berɛ deɛ nea wɔaduru deɛ mi sɛ wɔafiri nipa bi tibea mu o nea wɔka kyerɛ me ne sɛ nea nananom pɛ sɛ ɔnyɛ ɛna wɔreyɛ nananom ɛkasa egu n'asom sɛnea ɔnyɛ no ɛna ɔreyɛ no esan sɛ n'ani gye ho sɛ ɔne nananom ɛbɛnante nananom bɛyɛ a ɔse abosom a wato ne nsa afrɛ me wayi me wɔ abusua no mu na ɔde me bɛyɛ nsɛnkyerɛnne
ɛde me ho ama me sɛ nti na hunu sɛdeɛ ɛhunu no ɛfiri nna kure yi ma yɛ soronko wɔ nipa mu nti wohyia me a frɛ me nana na menim sɛdeɛ ne su ne ne bae teɛ na menim n'anammɔntuo ne ne nhyehyɛe na menim sɛdeɛ ne kasaa ne n'akwae nanso so ɔkɔɔ tebea bi mu no ɔsesaa ewiase mpo hwɛ sɛdeɛ ɔmutu ɔmo nam esum mufuo mpo hwɛ sɛdeɛ ɔmobɔ ɔmo bra esiane sɛ ɔse nea nananom bɛka no wanyɛ a ɔbɛkɔ amanneɛ mu anaasɛ obɛtumi awu osuro nti odi nananom mmara so na yɛn nso so yɛn deɛ yɛsɛ yɛ kristofoɔ yɛsɛ yɛgye onyame adi yɛsɛ yɛasesa yɛn brabɔ yɛsɛ yɛasesa yɛn tebea nanso tebea dada no ara na ɛwom nsakyerɛeɛ biara mpie akoma bɔne ne adwemmɔne aniberebereɛ ne nsisie ne naadaa pɛsɛmi nkuminya ɛno nko ara na ahyɛ yɛn ma wɔ abrabɔ mu na yɛbisa sɛ so nea yɛyɛ onyame anim anaa anaasɛ obiara ɛnhu yɛn yɛde akoma na ɛsom onyankopɔn yɛde akoma na yɛdi yesu akyi enti ɛsɛ sɛ yɛsua yesu ne su ne ne ban na yɛbɔ mpaeɛ yɛhwehwɛ akoma a ɛmu tie akoma a adwo akoma a ɛfɛre ade akoma a ɛbrɛ ne ho ase onipa a osuro onyankopɔn mu n'abrabɔ ɛyɛ soronko sɛ nti anɔpa yi mikasa kyerɛ sɛ onyame ɛba baabi a waduru ɛne nea wokɔ no bisa ho sɛ woyɛ yesu di anaasɛ woyɛ wiase awurade ayɛ w'adom anka womfata wo nsɛ wo ka wo deɛ womfiri baabi wonti baabi nanso awurade ɛmmɔ burohuru n'adom na sonso wafrɛ wo aba n'anim ɔyɛ mu a tena ase sɛ onyankopɔn som no sɛ akoa nokwafo a ɔhwehwɛ ade pa bi afiri n'anim nkyɛn abrabɔ no a yɛrebɔ no yɛbɔ ama yesu ɛsiane sɛ daakye yɛbɛbu nkonta akyerɛ no sɛ yɛsɛ yɛagyina di na yɛte ne mu di a yɛma yesu su ɛna adi wɔ yɛ abrabɔ sɛdeɛ onyankopɔn no ɔhwɛ akoma no ɔne akoma mu asɛm ohun sɛ esu ɛne ne ban ohun sɛ asoɔden ɛne ne ne yɛ bɔne onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ yɛwɔ yi a na wasesa no na ɔyɛ ne fi ɛsiane nti no ɛduru mmere bi no onyankopɔn ka kyerɛ sɔ ɔka kyerɛ samuel sɛ fa abɛn no na fa ɛnwo gum na kɔ jesi efie ne mma bɛrima no ɛwɔ ɔhene mu fa ɛnwo kogu ne so ɛma adwuma pa a ne de ne bɛyɛ na samuel atie onyankopɔn ne ɔkɔ jesi fie ɔkɔduru jesi fie no jesi akɔfaa ne mma bɛrima nyinaa de wɔn baeɛ atenten ne akɛse ewom na wɔn nyinaa yɛ line betwa mu mako mako ɛwɔ samuel anim na obiara na ɔbɛdu hɔ no onyame ka kyerɛ samuel sɛ ɛnyɛ ɔno wɔn nyinaa twa mu na jesi kura werɛ fi david sɛ david yɛ no ɔyɛ abɔfra a na ɔhwɛ wian awɔ serɛ so
na eduru hɔ na wahu obiara no obisa Jesu sɛ o mama ma nyina ani